Ya Asantewaa Memorial Heritage. Professor Bafo Ajimendua ene idiomenu. Utumfo chiame ya bai na nanim ene awie nanka ose yinua baako a utumfo nana Ivo Ajimendua nko kan ho na nura nwure no frɛ sɛ nsɛm bi a utumfo de ahye ne nsanti na ni abre a odi ho dwuma ti wantimi ama na bronya chi no odi nsɛm no ebeba utumfo demo osimen kan kyerɛ utumfo sɛ ade odi hye ne nsa no potokasa mu ehunu positive development a kasapamu de na kyerɛ sɛ nkoso pa abam enti no obeba na odi details na bre nana na yɛne agina ha de ogiri ne nsa benkum yi minua Ohemen Asomani emienu yefiri ajeso besianse ena Professor Peter Amoa professor wo University of Kwame Nkrumah University Kumasi ha ena yeba o to South Africa asumemba free South Africa waba o se yeba na ho pa de a the nicest opportunity obetimi de abehu na nti yedne kan ye ho kwa na de ntia wo ha asem tietietia ye nana ya Asantewaa babia okodi Seychelles one nanan mo ko ya nyankopon frɛ ne ho omo ba yamfa ye nya no ho e de broni beka se no remains yesade bai ne bai no bisianse ho edua bi si ho forestry commission for the ani bubu a edua na di best mfie ahasa asie ena nana Asantewaa oda baby oda no enye papa enti minue ense yebe enti ya ense ya fa adwene se ye pese ye a new Cenotaph with me aka say ya Asantewaa Memorial Heritage ye de bibia tutu ye na professor of Free University Turkey ona ohwe so de husika semina bonise oye costing na architect oye no de ontimi ne emfiri nkranyama be krata ya ye efa ho ene wo ye bayi ho a ye wi a de be ma na wada roma odi ama otumfo enti no ye se eba asem ye mfa nto dwa wo ba bia se mfa mre ye nana no nhyira so a enti me mfa nto dwa enti na ye ba ya asem tietia ne se saa dwumadie no epese efiri ase afie ebe ne ba se de honkrata ene ho nsemina abetu na nanim na wo hyira so sana yetimi afiti ase nti we de ba ya masem tietia no manu asi ura meso ebru so de onana ose no so edi nkan wa onana ba ko Ivo Ajimendua o se esenko ka omo ho ha nanso adwuma de na kodi baabi no se nkra won famre wa ne se wadaro adwuma di a wo de hye omunsa no omuguso omadi awia bibia ye kama o stress mre se mo no abeba na wa bechirechi bibia mu e de akire we buru no wadaro manne omugina ha omu asemo a etoso bi woni se wa de nyina se bi buru ba hema ya Asantewaa se bi bibinti e be fa ne ko se shields e ho na se bi ofiri mu mre bi ewie duru e ma se bi ne nankasa ni nyina esa de ba ye be kura no se bi ajeso besiase ha pedua bi a esi ho adi ba mfia ha asa ne akire ne edene to ase na no na asabe onana no mi ho anom firi na professor no mo so ka ho bi se da bi eda no enhye sabe animonyam kwan bi o mbefa so o mo beye ade akora ho ama aye enkai dum na aye kra behwe nipa efira chiri kura ba betima behwe ho se sabe ebru edin na aye boy Asantewaa no aha na wie sabe wo no kura betwi nipa e de aba amoma ba behwe o ma fa ho adwene aye ho ntotoye na odaroma ini nam nyeja ni nyina ne wa o makwan wuhira wo no mu a
ɛna ɔmbɛtumi ayɛ ama bibia ayɛ kama afia yɛbɛsimi no mpɛ so mu tu ho anamɔ no ɔmde bɛto anim na wotu ɔmo fo na wohyira ɔmo ho akwankyerɛ na ade nhyira taa ɔmo akyi deɛ ɔmo nim sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ wɔama kwan a wadaroma ɔmo ntumi nyɛ ɛno ne nna ade ɔmo so ɔmo ne obedi ade na wadaroma wohyira ɔmo a ɔmo de ayɛbɔtaeɛ ɛsɛ ɔmo ni so akɔdi dwuma eburu ɔmo bae so a ɔmo kurom nsɛm buroni nsa pantu nsia wadaroma deɛ ɔmo de ɛba bɛkyɛ ɔno na eburu ɛna adwuma ɔmo adie nyinaa so ɔmo de agu krataa so a wadaroma ɔmo bɛtumi agye bi ama ho sɛ de bɛyɛ abɛhwɛ mu ho deɛ ɔmo yɛ nananom bae a deɛ ɔmo ne ɔde bɛdi adeɛ no na eburu Zoom. You are say, Professor Admedia, you are say, Ununia, or the Master Papa, and the Professor Ochradia, Ewa, you are the Nana also, you are so more quaba, so the Master Papa. Zoom. Said the Urecano, or say, I dear, why any she say, Safia Bissima, obedient in fear, you know me. Why do you know, Sabi? You better fast a boy in Penny Coye, I'll buy, you know, in fear, or ha, pepe. Ah, what ye hon she say, and pa, or ba, and or disable, Naya Asantewaa so, in catching in Ankasa, a buy. Let's just say, a sea no pepe, and she say, why you home. Zoom, you are saying, Pa, on one so called Biokuhuni or Koya baby Asabe, no of no da, then another, any baby Anasabe, Naya Asantewaa, Nina, the chair no bro Koye. Zoom, so the two folk and was say, Yania said to us and Asante, the Asantewaa ye no, Yintimi be Pia Shen and Munyam. Zoom, two for said the Amu ye or the Massy, Papa. Zoom, you are say Asantewaa Edmasi. Zoom, someone ya Sadrian Pano, Namuye we, Ediasha Naya Asantewaa Munyam. Zoom, you are say, just so business, seven no for papa, no so a ho and no free. Nana Kokus, a ho no free. Zoom, you are say, or some of day, someone crying, someone in a pinty, no mumia money, na some mumia money now Yamanwa, or no abeti and Pabwakasim, no abba abehe. Zoom, you are sister move your money a year, and sana a fear besimu, Bosumi Duba, Konobe drew I or Dibedis Ananoa, and Obepe Bene de Pa. Zoom, you are saying now or the Nina Kahon, Sansa Sabi Bru, Naya Asantewaa or Kahubi, and a Sabi, Nanka Sabidri in Fioha. Or Hine, you are so by in Fioha. Neja said, the Nina Kahon, Eddie Nanina, boom, come. Zoom, two for say, or the Master Papa, or the Master. Monconere, Shama.